wo fie ho no asa mi se champon ukoda baby e den a ya na won te se wo dem but Casa Grande ora na wo fie ho no na brampa kon ma jojo me ho na me te se living room if you run aba no Casa Grande ye wo pool ye wo spa ye wo saloon ye wo gym ye wo rooftop bar and ye wo VIP lounge na no de maternity Mr. Bedun Tiam I mean pankasa VIP Kevin adai men kasa nwie no ye free so Kevin cause everything now etu kwankran a Casa Grande ni koda wo Mr. Champon e bo nya din bia wo benya comfortability na interior design wo mu nyina so Mr. Bedun Tiam na ye you ai Tracy Kum eno je mu interior nyina nyame hira no e ho efe ho akono wonya wasum dwe na abampa mo nko ne wo mu be sheet ni wo mu sum ye me se amri bi abrampa konkran ho te kakra kabi na kotu e ba be hia waje bag no na abrampa ko wura dem ho ko so ba fu se mi dwade ya eso na eyiri mi eso e wa pena me sekre ya mo bu ya ne na mi Fred Tracy no say ama no wa ba kana me si ya nka we de mi dwane enso de akeka kro me si hotel ni din any coat ni briefcase ba be je ba e pa chew u konkra koda Casa Grande na ho beto ya nyame hira wate woni adwumayefo ni nyina chef Sandra onyame hira wo e na ayi Hilda Isaac no wa training ne ma no hwe se obi ba me ho woman of faith for ibi ba me ho me kwa me nim se wa be jane phone or reception wo ho no be frɛ me ka chem se me ba na be jane phone enti ka na e be family e no de koi intense na brampa enti nyame hira wo papa na family ma me ne picture ne so to so ma me on my 70th birthday for every one of you at the sound of my voice. Reverend Dr. Christy Dotete, Sompa FM, one of my admirers on the God's Vineyard. Couple of days ago, she was celebrated 70th birthday. Namami Waye Juma. Reverend Dr. Christy Dotete, Mama. Ye me pesa me catch the way ya and say, Onyami Shrao, you have paid your dues. Why ye wafemu die, and you have done well in kingdom business. Reverend Christy Dotete, Apostle Osofu Kofi Odro na no wabunko to dan segunitia or botons no. Mami we onyame de na ye adwuma. Na onyame bekoso aye ne kese. May your unction on your head never go waste. You are truly a kingdom vessel. Na se enempo. So onyame frewa why you wafemudie. Now you are not going to anywhere. You are here till eternity. Mama, I love you so much. Happy belated birthday, Dr. Christy Dotete. With these 70 years, Onyamisha. Yeah, that's it. Kevin, why in 10 Casa Grande? Amame. Kevin, far. Kwa kuja si video tieti ya bina ye try na brana yensuya die bi wa ha. Ta se o si kwa kuja si na no enyam ewo ye. Pacha. Sompa FM. Ya bem. Sompa FM. 2013. Ushia no we. Ahia ne hia me. Me se champon. O si kwa kuja si ne ebo 2013. Eti ya wo 2026 nti esa kwala ni anya sen. Ono so se ne ba ne wo sen. Ghana for ye de otan ani bre ene ye de yade enye Ghana for nyina Ghana for binum ye de otan ani bre wo hia nipa ne 2012 nti de emfa ne so be wo 2013 ye wo 2026 kaisa wo ba wo 13 years
say akola wo 10 years yakoye DNA prove say enye ne ba Ghana for bi say oye gospel artist nti eye say ye de hye no say still eye ne ba na ye betumi kra ene nurse for akohye ho ei eti ya dwene no sabi ye mu pi no ya dwene no wo he akoda no owo papa wo ho a wo hwe no akra no because oye minor enti yem pese ye be ka akoda no ne future enti ena niema ni bebre wo ho a yem pese ye be bie so na kra ne papa a wo no wo ho a akra ne ya wo no 2015 I think say December Kevin she date of birth na be ka kire me ye wo akra ne papa ye ni asem akra ne so ye ni asem ya wo akra no December 2015 atwa date in Kevin she na be ka kire me I was in Clement Hospital Accra Domi aden na sister wo yesa aden na wo yesa na me de futuo we me de kwama akra ne papa wo no say wonye ne ba every guy ne ho na wanye ne ba ma e date potin na say January 20th January 2015 and you wakola no the date of birth from reliable source out dia breyen yani akra ne so akra kasa me ni akra ne so akasa no say the sister ye ne say wo ye so bebo dia eto mo nyina suro Sompa FM na mo de mo suro no kredie ne de Bible no kre ye nyame o gina no kra chi sasabra no kra na wo ka what the diabo be de na nyawo yani akra me ni akra ne so a ekasai en wo bo me sai fo yi eti bra papa oba ne akola we jai threaten no na je wo ba frika yi ho no be sai oba ne daachi akola ba ko ya won 2013 we did 10 years ya won January 2015 ana e na wo hyehyɛ na sasem we ya medi we yasi won Kevin we to twane fansani akran papa no kwaje ne ba apostle nyame che Church of Pentecost chairman tie asemu yi na musanye review yete 208 ababa wa anai ye bebo audio jomoro Church of Pentecost na ne maame eye deaconess ne stepfather eye elder na anai wa wale ni ku ko Methodist afena na wa start to tonum ene ye deep Church of Pentecost so fu bi e friend so fu amankwa ene ne yere efri kumase ko ho ne yese papa no no wo hye busumi bia organize 3 days fasting in Bible gidi kronum eti omo invite adom tofo na wo maame ye dickness wo Pentecost no do say ya wale do commented this no na wo ba ho beton no eti sofri mu gina wachi e promote ya me eti otwa abon kra baako da kwa wia wo mun ka bi nhemo gay says of man kwana bare dem ne na beda 208 yensom na asem na dread apostle anim yensom na dru chama ho ni yi papa clerical aye no overseer ya man so ne salaga yesi omo ji asem ni gina mu nyina obi ne wote ase me amene sofo man kwa no me ne kasai em say Friday no IBJ papa ne kasa na osu o se mama me di mesem nyina manyame na onyame se mi pe ebe kada mama wukura onyame be kasa e wo sa asem ewu enti ye tazi agi apostle nyame chese de onim ni baabi akwa watimi anya kokuduro abetra na cha television so se woni na wo 2013 and about 10 years de onim no eti sa asem no omu san revisit na bia na no kura bi ni baabi yentie odua oni pande bai Kevin for odua ni tum e wo sa asem no Sompa FM Ghana for the what time Ghana for pinum ya the what time ya kase tawa chese
Now, program mo ye say last week and our sister bi eba ho. Nsɛm nyinaa ne sɛ nyɔntoni kɔkɔgyesi ɛne n'awoba kama abɔfra no nya 10 years. Nti mokɔyɛ DNA no na ɛnyɛ kɔkɔgyesi ba. Emu bi yɛhwɛeɛ no anyɛ yɛ nwanwa ɛsiane sɛ asɛm no bi asi pɛn ɛnam sister koro yi so. 2008 ɛyɛ mfeɛ du nwɔtwe ni 18 years ɛna asɛm no siiɛ. Yɛde sɔfoɔ bi ɛba kuro a yɛfrɛ no Hafasini ɛwɔ Nzemaa yɛ ɔyɛ Pentecost sɔfoɔ. Nti Pentecost sɔfoɔ no ɔbaeɛ no wɔyɛ mpaebɔfoɔ paa ɔne ne yere. Nti ɔmo hyehyɛ mpaebɔ bosome mpaebɔ ɛno deɛ bɛni bɛhwɛ na nipa ɛkɔ mpaebɔ no nsɔre a ɛwɔ kurom hɔ Methodist Roma baabi a wokɔkora nkɔ ntɛm a wonyɛ baabi ntena. Nti na ama mpaebɔ no agye kuro no asi hɔ. Papa no nso yɛ obi a n'anim te paa ɔpɛ nipa. Na ababaawa yi a ɔbaa mo studio hɔ sɛ ɔno kɔkɔgyesi awo yi ɔmaame na ɔyɛ deaconess ɛwɔ asɔre Pentecost hɔ baabi asɔfoɔ no wɔ no. Ɛna ne stepfather nso ɔno nso yɛ elder ɛwɔ asɔre hɔ. Na ababaawa no deɛ no waware yɛ a ɔne ne kunu ɛkɔ Methodist. Na wahyɛ ɛnwomto ase nkakra. Nti yɛyɛ mpaebɔ saa na ɔsɔfoɔ no ɔkra adiifoɔ firi Kumase ne baabi ne anwomtofoɔ ba. Na ɛnam sɛ ababaawa no nso asate nnwomto a wɔn sɛ ɔkuta nnwomto adomakyɛdeɛ nti ɔsɔfoɔ no sɛ ababaawa no maame ɔne ne papa yɛ asɔre ma nti no yɛ ɔno mo ato saa frɛ no na nso abɛtoto nnwom wɔ mpaebɔ no ase a ɔsɔfoɔ no yɛ n'adwene sɛ n'asɔre ba ɛma ba deɛ ɔbɛbɔ mmɔden ara na ɔde apagya ababaawa no nnwomtoɔ ama no akɔ soro. Ɛnenam kakra koraa ma ɔtumi ɛtwa album baako koraa na ne nnwomtoɔ no ɛkɔ soro nkakra. Ɔsɔfoɔ no nso ne n'abusua a yɛ ɔmo adwuma mpaebɔ yi egu so saa. Nti dako ɛne yɛtee sɛ ababaawa si ɔsɔfoɔ aba ne fie ne n'abɛda ɔbaa warefoɔ. Asɛm bɛɛ ni ɛne kurom hɔ asɛm yi agye yee. Pentecost sɔfoɔ ɛne obi yere ada asɛm wei maame pɛ ni bɛhwɛ na ɛnyɛ ade ketewa. Nea wɔn nso mu na asɛm na kɔpie area head anim yɛkurakura mu na asɛm na kɔpie national. Asɛm yi ntwa wɔ kurom ha. Ɛno nti na afɛdeɛ akɔto abɛsɛ no na ayɛ msisiɛ. Obi sɔfoɔ a waba ne n'abusua ɔgu papa no anim ase pɔtɔɔ. Asɛm wei ma asɔre dan no sɔre dan mu hɔ no nipa no mu kyɛ mmienu. Ɛfa wɔ sɔfoɔ afa ɛfa wɔ abaayaa no ne ne maame ne ne nkɔfoɔ afa. Ɛne nsɛm bebree. Mpaebɔ no nyinaa dwiri agu. Adwuma papa yi nyinaa dwiri agu. Na fisire kurom ha yɛ basaa. Sompa FM. Baako yɛte hɔ a ɛhu ya ne sɛ papa no mfoni ayɛ firi ne tiri ɛbɛsi ne nan ase tententen full picture yɛde akɔto PMP front page sɛ Pentecost sɔfoɔ a wafa obi yere. Ɛno gu aseɛ maame mesi paper no ɛyɛ sɛ PMP no ɔmo tɔɔ ya ma no san na afei
nkɔfoɔ kɔyɛ photocopy black and white koraa na ɔmo tɔn na nipa ɛtɔ egu papa no na busua no anim ase ɔsɔfoɔ no na yɛyi ɛwɔ kurom hɔ nti ɔsɔfoɔ no na ɔyɛ full ordained pastor asɛm no si yɛ nti yɛtee no diberɛ so ɛbɛyɛ no overseer ɛnam saa asɛm wɔ nti papa yi promotion biara ba ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ no apostle a onya na ɔmo ayi no afiri mu afei na wasa yɛsrɛ yɛ papa apostle nyameche saa asɛm no ɔmo san hwɛ biem na ɔmo nka na Ghanafoɔ saa asɛm bi ba a mom yɛnya botrɛ na yɛ analyze na yɛnya sɛ yɛde wɔtan ɛne ani prenti yɛhwiri si maa baabasia bɛfrɛ kɔɔ ɛbɛkɔ tu baaboro ɛna asɛm no a moka no baabi ɛtɔ som baabi ɛntɔ som maame sɛ wotie mi ɛsi wotra se w'anim guaseɛ mu akɔlaa yɛwo no 2013 yɛsɛ wadi 10 years akɔlaa date of birth 20th January 2015 na wonim ni akɔlaa ne date of birth no ni din ankasa ɛwɔ so no din a ɔde ma yɛde kɔ ɛdi yɛn ne nso ɔma yɛ din different kyɛ sɛ menim deɛ lady wei ɔpɛ ada a ɔbɛtena ha no yɛwie show no na me maame diifoɔ kɛseɛ bi ɔ kuma sɛ ɔyene ne abaayewa na kɔm honhom na ɛyɛ ne saa no na ne papa a wofrɛ me a wo sɛ ɛfrɛ wo blay kasa firi western region no sɛ wo na ayɛ busua pani a papa ɛne ɛfrɛ mo momfrɛ mo de hyeɛ no na mo ne ne ntena ase because monim sɛ wɔde bia di sɔfo bi pɛn ɛna monim sɛ akɔdaa no wɔwɔ papa ɛdeɛ na moyɛ saa adɛn kwakogye si na bɛ fie abɛyifoɔ abɛtɔn no mama na adɛn eti ya common sense kura nka nkyerɛ sɛ akɔda ɔsi ɔwɔ no 2013 na ɔ 10 years no maame no ada sɛ bibi ha na na sɛ wɔnim deɛ wɔkeka yɛ nwene hɔ Mr. Champion mo miɛntete ho ne yɛnto ayɛ asɛm so ahwɛfoɔ nyinaa sɔfmaame onyankopɔn a yɛ wɔbɔ ne wiase ɛna ɔde obiara destiny so ɛmaa no enti onyame deɛ woba a nyɛ nkwanhyia na ɔbɛhyia wɔ asase so a wɔnim adwuma a yɛ a woba ɛyɛ ne saa deɛ a na ti a yɛ a wɔte asase so ɛnnɛ yi ɛwɔ senti ɛbɛkuru yɛkɔyii no agent ɛne yɛde bɛbra adeɛ no ase na ɔmɔ nkasa nso ɔmo nhwɛ ano no bra aseɛ no kuro no ɛte sɛn nkurɔfoɔ ma neɛ ɛbɛyɛ adeɛ bɛyi ɛno nti neɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ girl no wɔnhwɛ yie so yɛ agent of adeɛ yi a sɛ wɔde distraction nkurɔfoɔ a wɔnyɛ very careful because yɛn nipa nyina neɛ de yɛn nsa ka no ɔsɔfoɔ yi a yɛ a wɔyɛ di pentecost ɔsɔfoɔ yi a yɛ a wɔyɛ di a wɔte ne baabi ɛm sɛ mmerɛ ni nie time no aso 280 deɛ ebi wɔ mu o 80 years wasɔfo ne mo wo program yi ɛde bɛ prove the case no ama onyankopɔn apagya no na na apostle no so no obedi ansa na wɔwu na girl ni deɛ wɔn hu sɛ sɛbesɛbe ɔntumi na onyankopɔn ɛni yɛda ase nti wɔnyɛ very careful na wɔn mo yɛ abɔ ne ano so na dwene anaasɛ nukura sɛ bibi na ɛha no a wɔn kyɛ se na wɔn bibi yɛ anyɛ saa ne ba no kɔ ano na wɔyɛ no obɛkɔ ne hwehwɛ yɛda ase ɔbaaya my lady
case na fa yie pa case na fa yie papa say ada na yifo mu je bio ya ye green my lady case ni fa yie because say case we ko fa baby fufuro a enka ya ntimi anom sukwa anu sei aha enti case ni fa yie na sister yi ade ode ye sofo na hu nsunsuanso nie bibie ni ho a obi betimi a convince me wo ho say na adwene nye ntina sansanfo no ode di sofo no eno na